ene ye wo tutu be be say ye bisa ene say anya bia nsusure ben ne da wo faase ene wo faase wantem ye hwe say tutufo what twi pa ye hwe wo faase ene wo faase wa wo faase wa gina wo ma obi aba so wo faase eye unuabia ena ne ba so unuabia pa oni fi mamba ko papa ba ko na ne ba ene wo fere so mi wo faase ni ana yo banu obi a so mi wo faase bia ene obanu man so njiche mi wo banu man so mi wo faase pa ni obanu ma me yo tutu ne ba po ye di ajaade me yo so ni ba. Oh my god, wow, tutu apedi medijo ene so asene dey ye betoi hina na obefre no wo faase ana hina na obefre no wo faase oberema ba no frɛ obia ba se wo faase na obia afrɛ oberema ba se meba mesi wani me papa achibani se wati ase nti me mesi wani ɛna ɔno ne ba oyi obɛfrɛ me papa se wofa ni nua ba ono yo bia ba me yo berema ba ma dwen ya bo me calculate ade no wo meti mu hanso emfa ma mo jo ahwefo minim se mo so mo beye eyi kakra munya je be fa no kakra na mate ase se me wo nua na so yo bia se me nua no wo be kan se me nua bia na nua kan se me nua berema na so me nua bia na wo na owo benu obia baako oberima baako a wo nyina be frɛ wo fa na me ma frɛ won den wo fa ase me wo fa asefo ni me wo fa asefo eni na wa no wo fa ase wa ye betoi wa wo hwe nso minim sɛ won so wo de wa adwere fa ho a won so nea onim no nea onim bia bo modin sɛ won so wo betworo wo comment section nim na won so batumi ne o kan ye no kware a ma yehu na sisudua ma yehu sɛ ne o kan no kware won so wo akinye bi na won ti bibia ase a ma yehu nchechemu bi wo ha won so ma yehu na ye resua de na ya hwe ma yen akuapem kasa no atumi adimu enso she dem sasanya wa kasa wo ba no wunua na ne ba wunua ba ne de wo faase na wo faase wa no wo faase wa na wo faase no so ye nta ebinim kan wo faase wa na bi kan wo faase what oh ne wo faase wa say me ma mi ni nua me ma mi ni nua berema me wo fa ana wo ya berema ba wo faase okay ena wo faase wa ne wo fa obia o nua berema ba bia ti say me ba bia ye me nua ba wo faase Thomas na I'm confused o babia kan wankasa kan ne mangasa menka ti say me nua ba me ba mama nya ne simple ma me nua bia no enti me ansa me nya wo faase me ba ya wo faase wo babia ye me wo faase na me de ne me nya wo faase wa obia yo wo faase wa oberema ye wo faase uma no obia ne ye wo faase wa ena oberema ye wo faase correct wacho bodi ni bio na ahwefo no hu ni pa ye mame ya sabe bebe ma o tutu mame ya wo ba tutu a wo hwe mame ya mobile money yeah ono aro twa mobile money wa ha na wo faase de say wo ayi wo mame ti say unua ba na wo faase wa ne ono so sa enti o tumi fro bia san wo me wo faase me nua berema me ba na me nua berema na ye na wo faase wa ne okay nua berema ne wa ono ne ba ena ya wo faase na wo faase wa no so ye wo faase wa ne ye esanti kasa wa hu ya nga sa pemfo de ye kase wo fa wo faase ahwefo ye maame mu ekire ne wo se nya won so onim ni se wo kan wo faase wa e asantefo kasa na wo ba kuapem ha wo faase ne ye kan nti se me yo bere man na se nyanka menua be ani a ne ba eye me wo faase
Okay. Na yɛn so yɛ na yɛ adesua. Nti sɛ yɛdu baabi na sɛ obi ehu a, yɛn so yɛtumi ɛkyerɛ. Ɛha no wɔfa asewa ne wɔfa ase no sunsun ɛdɛm ne sɛ meme yɛ ɔbarima yi na me nua bea no a wo ba bea ɛyɛ me wɔfa asewa na wo ba barima de ɔyɛ me wɔfa ase. Kasi wɔfa ase a ɛyɛ ɔbarima ne nua bea ba barima ɛna ɛyɛ wɔfa ase ɛna wɔfa asewa ɛyɛ ɔbarima ne nua bea ba bea. Ɛde hɛbɔ me nsɛm. Wɔfa ase yɛ wo maame nua barima. Unia barima ba. Unua bia ba ɛyɛ wo fa asewa. Unua barima ba ɛyɛ wo fa ase. Your friend Mauli. Hina na ɔyɛ wo fa ase. Ɛna hwan na yɛ wo fa ase wa? Wɔfa ase yɛ bɛrima. Ana wɔfa asewa yɛ ɔbea. Nti wo yɛ ɔbarima ɔyɛ wo fa ase. Mo wɔfa ase. Nti wo hwɛ ɔbarima bi ɔyɛ wo fa ase. Yo. Nsusunu bɛn na da wo fa ase ɛna wo fa ase wantem. Nsunsun bi andem. Oh, hell no. O se nsusunu bi andem. Ma we yɛ desua de. Nti sɛ obi ehu ana ya kyerɛ no. Wɔka wo fa ase a sɛ meme yɛ ɔbarima yi. Me nua bea ɔwo na ne ba ne ɔbarima a ɔyɛ me wo fa ase. So wo no yɛ ɔbea a ɔyɛ me wo fa ase wa. Ɛno ne nsusunu a ɛdɛm.